kasa me ho sa osi ukrom ni ne me ene ye fa ye krom kasa me ho na abrofo kasa yi de mente ase ye tete me wo me krom enti me krom kasa ena mete se ye frɛ ho animdifo na se ye ntumi ni nkoma wo ye kasa mu a na ye nim hwe bodin kyerɛ me na kyerɛ me odin ase sa osu yo bibini ene esameti odin a esese me hunu wabusua a ofiri mu edin a eni ye kasa mu yi de se enye odin o yese ye ofa ahodie nanso se ye ni edin a na ye ne ye ho siesie ho ba kyerɛ me na se me hunu wa ho fade a me hunu ukrom ene wa mamre ntoma ye fura ni nyina wa ase kyerɛ ye mpabo wa kyerɛ se ye ya adehye na awiakata ban atade ntaataaso na ahoma san kyekyere ukon yi de se wo hye wo ho akonfo wa kyerɛ se wo ye de wo hye enu nti eya ahwede wo hye jensa na gunsa frɛ nananom sa osu yo bibini ene ehwiensa na ba nananom din na abontenso ni a Yesu frɛ ni obeba abegye ya nka wanye ya mfiri nkoasom mu sa osu nim nyamesom na sa wabosom ensom oboa na onim hwe esanse honhom a etiwiem enu abi na tinsuom ene abuom